Mawu intafo. Ema mienu me beto Yesu Mogya ni bi. Me beto mudin Saturday. Enti me pesa wo Yesu Mogya no eka omutakema o se. Instead of solo, and for the other hand, better from one was the Tumudi. And to be some Yesu Mogya. I want you woman, to me woman, you quite a woman, a photo woman, Yaja woman, because a woman, and it's a woman, with the Arabic woman. Saúde, Asia, Koshi, Po. What about it? So penny Adom Kyei so for baako bia wa omo kasete a ne nyina papa yi wa be kasete ne bia o chi utum na eya ye se omo di kan kasete papa na o chi wo mutum ne nyina na so ne munya bifuru nyina no omo fimu ba afa be wi achi no na omo de omo ho akwakodwe ne Philadelphia movement na nipa ba ko oga na ha na kamanfo enimu se ono so se oye Philadelphia movement fan kese pa ene lawyer Morris Ampaw papa oye lawyer ni kese oga na ha ye nyina yenim senia osi na no si ye den fa ne senia osifa edina dwuma ewa asofo so efa na lawyer Morris Ampaw ena akwakopiem ewo osofo pani Adom Kyei na asori na okokopie on nsem ode kwato dwa no eno ena aya ahodwure pa lawyer Morris Ampaw kire se ne nsem aya na oka ede support sofo pani Adom Kyei no adofo lawyer Morris Ampaw kire se ensem no enye ono ankasa no honam no de kansem no eye sunsum bi na ya ne be wura no ma ne de kansem no ede ma papa no sene sunsum ti be wura no ma ne ti kansem no ma papa no tumu se papa no o yese ne wo kire na mpa sa video na me sa ka be pese yakone yakwe na ansa na no me kai wo se ye cake center and aso masne me decide medi bro cake center say ode bosume ba akopɛ ebe kyerɛw sɛ ne yetu cake sɛ ne ye deco ama won so unsa etimi akɔwa no enu nti entino mamu ka sɛ adwuma ni wo sɛ ne bebe ana meka no bra cake center no fa bosume ba akopɛ emma wadwuma nkɔle ya atwe exam sɛ ma wie sukɔ betine fi ansa na results no emra no na wonya ne nsa no adwuma deda sɛ banko na wanya school a or Wejuma or Yedda into Free Cake Center 0554 640187 0554 640187 Cake Center able to dance man freno na inchimu bi obia on from a wa bedi kan konso Cake Center say or discount before or de ebema busua yanko ne yanko he Morris Ampaw sunsun me bewura no e wan de kan nsem e fa so pani Adom Kyei amona yembra Watch a radinity.
Shall we have our seats? Maya lawyer Juma for 25 years. Maya lawyer Juma for 25 years. Now Maya be the Juma so ache. Na woman say politician so say obi you obi bobia ni abi piska ma wo ni e chawa the amoska e say attack we of any gandam and be na that is smart in nya yeye gandam you like chalebura mam sika me ko ma. But why did you who control Adom chef in a movement? Spirit now Wahana. I stand for what? I stand for what? I stand for what? No, I stand for what? I see that. I see what? Freedom, liberation, revolution. Yes. And I feel so grace, mercy, and honesty. Such spiritual and mommy bar to the defense and to what here. Problem here no. Uncontrol family. And no make us no name make us. And a mommy di kind shall I see all pastors. Maybe another descendant of Christian castle. Some come on to Matras amaya boya po ache. Matras amaya sisi ache. Matras no amaya po kwasuma se. Nene obiaba. Na obeji efi kwasuma. Na weyi ohu efi yemu. Ene maye shirabia. Ene ba mi ba ye no. Any enyonyam odi amamba no yen koso mompai en Kyei abodia non trust in chamoye. Yes. Now 500 years no upo before they know lastly mawo intafo ema mienu me beto Yesu bojade bi me beto obudin Saturday enti me say let bojade eka omutakema on say instead of solo and for your better from one was betumudi enti me samu Yesu bojalo Busia yakwa akɔhwɛ lawyer Morris Ampaw ne nsɛm a okogina sofopani Adom Kyei asɔre a ɔkae anso ho a ɔto onwom kora tuntum nyame sɛ sofopani Adom Kyei a atwɛn awurade anim na fei na ne mmara so nyame apagya no na ensɛmi ebeto odwa no ɛna busia social media de sɛ onim sɛ wasɛm ne beto so a ɔmo ndi ama ne nkosa enyansafo at media no so no ebedi kodi asɛm no ɛde asɛm ne password aba na ne di kan ne ɔmo ka ne sɛ lawyer Morris Ampaw kwa wɔkɔ ho no ebetimi aba sɛ ɛyɛ political gain ana if you say yɛhwɛ a yɛ maame Samira Bawumia ɛdi kan akɔ papa sofopani Adom Kyei asɔre akɔ daase na ɔkɔkɔ yɛ sa no ɛma MPP foɔ enya gain bebree na sɛ MPP foɔ nya upper hand ɛwɔ Philadelphia foɔ Yesu nim sɛ Philadelphia foɔ ɔmo dɔɔso paa ɛna season a yɛwɔ mu nso ɛyɛ political season enti baby a ɛdɔm wɔ no politics so de ɛyɛ numbers na yɛpɛ enti politicians na hu sɛ ɛdɔm wɔ ha ɔmo de ɔmo bɛba abɛjoin ne ho Yesu nim sɛ lawyer Morris Ampaw yi ɔyɛ lawyer ne ɛde ma chairman wuntimi a ɔno nso yɛ NPP chairman ɛwɔ Asante Mantam ɛno nti ɛna mafo ebisa wo ɛyɛ question ɔmo bisa sɛ lawyer Morris Ampaw ɔkɔ hɔ for political reason ana wɔhu ne sɛ yɛ ba bɛto aba nti ɔkɔ hɔ ama Philadelphia foɔ nyina ato ɔmo aba ɛde ama MPP foɔ ana ɛno yɛ questions amafo ebisa ne ɛtɔ so mienu ne ebi mo so ɛka ne sɛ lawyer Morris Ampaw ɔyɛ lawyer ni nti sɛ na ɔka ɔse an onim ne na ɔkeka na ɛhohom bi ɛna bɛwura no mo so da bi lawyer ɛno de wɔboa ebi sɛ wonim de
wo chero se wa ye lawyer adwuma 25 years na de say woni mu de wadwe mu do nti woni mu ne ye wo ka enti ebetime ba say ho na okọ eye for business nti na okọ ho ana because na say ye hwe ase na so pani Adom che bi a onation poor case ya say ne o ye lusu case no enu nti o pelo ye bi a waben na obedi asem na ma no ana we num ye questions a eba ebi so kire say lawyer Morris Ampaw hu say Philadelphia for no mo do so a doctor fu ma tisiri fu wo nti okwa ko market ne ho ama ehu say o ye lawyer ni no munya case a omo de amana ma na di ama omo no nya kakra gu ni botom se ne oman ni mu aye hye na manfo ka no enu nti no hye da fa ho okwa business strategy bi a o de ko da ne sofo kra ne sa no ana we num na eye questions a amanfo ebisa e wo internet ne so na ne etwa to kra ne allegation bi a oye ya wo kire se ebi mo ebo amanfo pa ema presenters ni mu bi politicians ni mu bi ni asofo ni mu bi kra bo presenters ni mu bi pa emo musika se oni pass mercy attack ne mame seda ko se no mame seda e ka me bi gu no hu fi mame eno na amanfo e kire se no oba nsa no oba bonten be kasa sa enye politicians ni asofo no na omugu omu fi ebise ga na ha ne enim se ya target defo ni bi se bi ye NPP edifo ebi so ye NDC edifo enti lawyer pani mu ase na wo kwa gina wo na wo ka asem tra asa na wasa bo presenter bi din aga na ha nyina enso enim se presenter no na no se den fa na wo kubo ni din na wentimi ambo ni pa obema wo sika se o je na attack ni pass mess ma wantimi amosofo bi adin wentimi amo politician bi adin se politician so mesi ana politician obenten sofo a ana se sofo bi crab ma bisika ese me fa attack we man nti program ya me ye ya me bo ni pass mess din na obi na share chiri wentimi anka ne sa na so be ka ne sra tra sa be tun futuro egu ni pani na se ye mfa wo serious na wo lawyer ye na wo ye na wadwe mu do na edo no na amanfo se akakakra we ni mu nyina eye questions a amanfo bi sa me adwo ametie me minim hu be amanfo na e bisa sa questions we a omo pa no yi me gidi se won so bia wo questions bia na nse mi won so e kire wadwe ma ye hu se ne etie bia won so wadwe nkire e wo comment ho aha eye too much ji ya subscribe my page we me Adom so ama upload bia won sa etini aka makra